ni nkɔmɔ. Ɛne mi ni nkɔmɔ. Ɛɛ, mi nua, wofi na ɛba? Mfiri Apɔnseɛ Mission. Ɛna ɛba. Ah. Na wo ba mte sɛ na mo kyɛ ne nsa na wo team. Yɛ ba na obi a yɛ tikya bɛtena ha sɛ obetwa yɛ. Nti nka yɛ yɛ tikya ni ha ne yɛto hu na obi ambetwa yɛ a ne yɛasan asan akɔ fie. Sɛ dɛn no wonkɔ sukuu. Ah. Nsuo no asɛ bi aba mu na ɛtore bi na mo ba nkwadaa nketewa wɔn ka wɔn yi mo yɛ dɛn yɛ na wɔn suro anaa? Ah, ɛyɛ na wɔn suro paa. Ɛdɛ bia mo tumi ba sukuu anaa ɛda mo de nsuo ni bia mo tumi ba? Ah, yɛntumi mma. Agye atwe ansa na yɛtumi ba. Okay. Wɔn nso fi na ɛba? Mfiri Apransie Mission. Nti wodu na sei ni anka bɛyɛ dɛn? Yɛbɛtu hɔ obi ama ɛndeɛ ne yɛatena hɔ obi ansa ama ɛndeɛ yɛsan yɛakyi kɔ fie. Nti sɛ ɛduru tɛm bi na sɛ naawɔtwe kwa ne nsuo no ɛntwee a moyɛ dɛn wotena fie a wonkɔ sukuu? Paakyaa. Yɛba saa bɛ na wasua adeɛ. Yɛ teacherfoɔ na motumi ba fie na moabɛka yɛn nyinaa bom na moakyerɛ yɛn adeɛ. Wow. Mo a moantumi amma sukuu no, teacherfoɔ no ba na wɔabɛkyerɛ mo adeɛ wɔ fie. Paakyaa. Charlie. Ɛdi o. Yɛba saa Safo, exams Safo, no, o, onya, motumi okay. 87.9 Kumasi. Wogyina sɛn? Gyina JHS 1. Yes, ɛnkyɛ koraa na wobɛwie sukuu. Paakyaa. Ɛsɛ ɔmo ma kwan bi yɛ a ɔkɔ fam tu. Yɛase mu, sɛ mu bɛkɔ fam tu. Paakyaa. Nti wohwɛ dɛ adeɛ bɛde ha mo adesua paa ho. Paakyaa. Okay. Small boy, eh, wanya mfe sɛn? Wanya mfe sɛn? Yes. 5 years. Ɛna afei na wɔkɔ sukuu. Na wobɛtumi atwa nsu yi. Yɛwie ne ha ne etu hu. Nipa nipa na mba ne etu yɛsan kɔ fie. Wɔsa kɔ fie. Ne sika ma ma de ma na wakɔgye ne fie. 87.9 Kumasi. Ei, saa. Wonya, wonya maame no wɔnwie. Wo sɛ frɛ sɛ? Akyɛ fɛm ti fa ko ate. Ha bɛpaa na ɛha mo ha. Pakyɛw, sɛ nsuo no yiri a, yɛ a ɛma yɛde sua kɔ fam, yɛntumi nkɔ sukuu. Ana sɛ yɛba na sɛ yɛ tikya ni a, na yɛtu hu na sɛ obiara amba a, yɛsan kɔ fie. Akɔ fie. Pakyɛw. Ɛne sɛ biribiara moyɛ exams a mo wobɛwie o kɔ so wontaa nkɔ sukuu. Ah, ɛyɛ exams agye ɔmo de ɔmo ba na ɔmo de brɛ yɛ fie na teachers bi abɛtena yɛn nkyɛn ne ayɛ wɔ fie. Na ade akɔ. Hey! Amanfoɔ yɛ exams ɛ classroom na mo deɛ mo nso moyɛ no fie. 87.9 Kumasi. Woyɛ no fie na wo maame aduane si so na wohwɛ mu. Pakyɛw dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Sɛ na sɛ deɛ ɔwɔ no wo brɛ no nti saa na meka sei. Ebi nso ahyɛ Enti, aseɛ ma enti, mefa wodie nwie koraa na montoa so. Ai, na me nua teacher ni no, wo, wo, Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Maya. Wofiri he na ɛbɛ? Mfiri ɛyi nkyɛ ɛyi mission. Mission ɛbɛ? Ah, Wobɛ wobaa na obi anya wobɛyɛ dɛn? mɛtu hu obi amma na mekɔ fie. Ɛde tu hu no moyɛ no sɛn? Na obi wɔ akyire no ayɛ dɛn? Wate no a bɛtwa me. Wotu hu a wa obi amma deɛ na wokɔ fie. Wo abɛka kyerɛ wo maame sɛ? Kumasi. Kɔ mɛka kyerɛ maame sɛ mekɔ na obi ani hɔ na masan aba fie. Oh, saa. Okay. Ɛdeɛ sɛ ɔbi deɛ Safo, mɛte naa ne no na kyerɛ wie sɛ na na nkwadaa no a wɔn a wɔfa soro no, wɔn wɔ yi, wɔn a wɔn wɔn a wɔn deɛ wɔn tumi furu dua no. Kɔ wɔn experience dua. Ɔmo nya ma wo wo waforo dua no bi da. Yɛ wei no. Mo a mo deɛ asɛ obiara ɛnforo bi Wɔn da. nya nforo, wɔn atwa akɔ ayie. Okay, anyway. Nti yɛ nya wɔn a, wode onya wɔn a ne wɔn ni nkɔmɔ na yɛhwɛ saa experience no why. Maame ne teacher ne ni nwie in 2 minutes why. Maame ne teacher ne ni nwie na yɛ nwie yɛ nwie in 2 minutes na afei yɛnkɔ. Hello. Yes sir. Na wodi ne yɛ sɛn? Mepatwa frɛ me Mohammed Said. 87.9 Mohammed Kumasi. Said. Mepatwa ɛ. Na bajo ɛhɔ no wakɔ ware wɔ hɔ anaa? Mepatwa daabi. Ah, sɛ bi agya no na ama ɔda so ayɛ yi sɛneɛ Ah, obi obi o yɛ sɛ obi nyɛ no kɛseɛ kwa, obi ntena Ah, fa mepatwa obi ntena baabi sɛ mfie 10 kwa ayɛ sɛ yɛama no agyapadeɛ nokorɛ. bi a wɔredidi ho. Me nua, ɛyɛ asɛm o. Mepatwa meyere firi wa. Ah, na ɛyi sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo ma ɔmo ma allowance bi sɛ mo a mowɔ baabi sei no Akuma FM. Bàtɔ ɛyɛ nokorɛ mo allowance no mo nya bi? Yɛate ho asɛm deɛ na ɛma ɛm sɛ Wonya bi da? implementation no mepatwa ɛ. Wonya bi da? Daabi. Ɔmo aban no implement. Ɛnyɛ n'asɛm nye sɛ aban implement, ɛnyɛ n'asɛm. Anyway, me nua, yɛbɛsa no akasa wae. Na yɛahwɛ, ɛwɔ sɛ yɛn nso so yɛn ankasa yɛbɛbɔ aba so, yɛbɛba yɛbɛbɔ aba so wae. Ɛno koraa deɛ ɛdi sɛ ɔsɛ yɛba, yɛbɛba. Ibrahim ɛne Evans Nkum ne team no nyinaa yɛbɛhwɛ na yɛaba abɛsra mo wae. Na nkwadaa no wɔn bɔ nnua no ho no deɛ, yɛ sɛ nkwadaa yi yɛ nkwadaa a wɔn bɛbɛyɛ form 2, form 3 foɔ. Saa na ɛteɛ. Yes, nka megyaa mo akɔ na exams aba mu yi, form 2, form 3 aba mu. Na ano exams no, nkwadaa no kɔtwerɛ bi. Wɔn kɔtwerɛ bi. Wɔn kɔtwerɛ wɔn. Yɛ hanom yɛwɔ center ɛwɔ one nearby village baako yɛfrɛ wɔ Asumura. Oh, okay. Nti wɔn na wɔn kɔtwerɛ no. Area hanom under Asunafo North yɛn nyinaa hɔnom na yɛkɔhyia na yɛatwerɛ. Afei nkwadaa dodoɔ sɛn na ɛtwerɛ exams wɔ saa sukuu yi a wowɔ mu yi? Form 3 11 ɛna ɛtwerɛ. 11. Mepa kyɛw. Ɛsɛ sukuu no nkwadaa no wɔn ba nyinaa na wɔn so te o, wɔn kɔ wɔn anim no nkwadaa no bi gyae because obi a bɛto hu na obi amfi wo deɛ, sɛnea wokɔ a wompɛ sɛ wobɛkɔ sukuu na akɔ aka kyerɛ maame sɛ wotu hu obi anye so. Ah. Enti the highest a mode atwerɛ BEC ɛyɛ sɛn? The highest 15. 15. Mepa kyɛw. Yo. Na it is amazing, amazing. Yɛn kura sɛ BEC is 100%, nya below 100% so koraa da. Ɛno kyerɛ sɛn? Sɛ yɛ pass rate no. Ah, nkwadaa no mo nyinaa twa kama. Obiara twa kama. Okay. Mo grade a ɛyɛ papa paa mo record wɔ hɔ ɛyɛ sɛn? 15. 16. 15. 15. Ɔno akwadaa a wakɔ school baabi sɛ ɛnya 15 waben tan. Ɔmo na ɛba kurom a na ɔmo ne ayifoɔ no de abɛfe so no. Akwadaa a wɔnam wei mu no anya 15. Ah! Kyerɛ sɛ wɔn onya akwanya nka single numbers no nka obenya bi. Nti saa nkwadaa no schools bɛɛ bi saa na ɔmo enya akwanya kɔ. Mo last year bi a last year nkwadaa no schools bɛɛ bi de onya 15 o school bɛn wawie anaasɛ. Deɛ onya 15 ɔkɔ Islamic Senior High Abrepɔ. Oh, okay. Wawie. Ɛna ɛnyɛ bi nso a ɔmo awie Achimota. Oh. Akuropɔn yɛnyɛ bi nso ɔmo akɔ hɔ awie. I see. Ɛna Ola Girls Kenya ase. Ɛm sɛ ɛno na ɛhyɛ mu nkuran yi o. Ɔho. Ɛno adwuma no. For the love of the children. Ɔho. Me nua, meda ase. Maame ne Safo nkasa. Safo, ma yɛmfa wo nsi ha. Yɛbɛsa aba bio. Why? Ɛnim sɛ ɛyi yɛtra sɛ yɛbɛnya mpanimfoɔ a aka no na wɔn abɛyi nsɛm bi ano. Why? Meda ase. Abusuafoɔ, nti ɛno ɛdeɛ ɛno no na yɛka yi na sɛdeɛ yɛte ho no ɛno no. Fatala.